yɛn hyɛda nte ne nsɛm nneɛma ɔka na se yie enti efi enra anadwo ebesi na anadwo 24 hours menya botre etie ne nsɛm no repeatedly continuously me dakra na me sorry pe ese me babetie na ni nyina enie me mpese ode enne no ma me nhya ase mfa bibia nto ho na hu se ne Otumfuo tie me ba be bo papa ni video no onnet hui oye ohene Dormaa man hene so ye ohene enkra menya ye na kan de me try se menya enkofo a wo mu free Dormaa kroma ankasa na yate ne omoka yesi Otumfuo adidi no ode aduru Dormaa na wadi Dormaa hene nua ba me si yesi na nipa na omoka kire ye no yesi nipa bebre nim enti mesere se wo ye Dormaa ni na wate sa asem na because eno na eye Dormaa hene aniwu se Dormaa kuro no tia eye nimguase Dormaa man tia eye nimguase enti menua ba ne twen ho firi Otumfuo ho na opema ofa madodo ama yesi wasi efie kra ma no wehefa kra kwada so estate Otumfuo akosi efie ama no kwada so estate enti sa bomoteken no eba edie pa dia oya number 1 dizi kwa imechao eba edie dia se maka kire mo dada se Otumfuo ye number 1 but ye pe adekodie potia ema Otumfuo be kasaye na enne na oka asembi what is leadership na najman bedu say ye pe leadership example of a leadership and I say ye pe obia ye didn't be see as a leader or ye one of the tools na najman bedu one of the tools akwa bi Otumfuo ahemfie ye fra na nankwanta bisa wakoka asembi na asem okan ne say Otumfuo ye ohene kese ono ontumi ohene we no ntumi enkonko ye adwuma te se Zumi Lion Dormaa hene no tie miye na nankwanta bisa koka asem bi se Otumfuo oye ohene kese onye adwuma ontumi mpia bonten ye adwuma te se ne Zumi Lion Ken wan ye Zumi Lion Ken ose eye Dormaa hene wow na chese se adwuma Dormaa hene ye no obi ahu ene ya to ni din se oye Zumi Lion King intimate se one kwasiaman biti radio bi so na se ma oka ne se ai wa she t-shirt no wa she ne ina na ode na mabonten leader ne hwan leader no obi a osomoman ene na me bobo anema nana ajman bedu ye no tie miye mbacho mo like video no mo mame mo ma like no ensu no mo mie ya shame make ka nneema nana ajman bedu ye no ono atie sikruma a ode ne nsa ne bare hands esese nwura na wadi kia to dustbins enti ba bi obeduru no enkura hyehye na se nyina oduru wa no aka kire mo se me mamo dustbin we ye digu ha mamo enti se ojaigu a no one omo nyina boma pra wo mo pra wi a na wase yi ne botom sika se ye mo hospital na clinic ene ho a when you cry minimum no 5,000 Ghana cedi that is 50 million na odi amomo na wase to cement bag ahodo mako 100 wa na odi egu ho na enkura di last time obobo se wako no osi wako 160 something towns a ehye Dormaa baby obedru bia no ema oho no oyi bia 5 na wa ma obia 2,000 Ghana cedi 2,000 Ghana cedi krobia mu na wase mo cement bag 50 100 na wase mo 50 million 5,000 Ghana cedi mama yemusa say when was the last time Otumfuo setu enya adwene say mai mesomom enti ne meye ne say mpia bontin po nkonkopra kura na me hye mai mane say bosumi bia eda ewo mu ba ko no me as a king enye ohene enye president
me boa ama ya pra oman inside nyina. When was the last time that ben Otumfuo ko pair adwuma bi so de ba ama Kumasiman enya biaye na krono no to atwa that ben en Otumfuo ka say project bi ko ha me yisika dia support program no ama na tumi akoso e bi nsi da enti me ba bebo video ya kirewo a few minutes and 2 minutes video no utie nsem Otumfuo say Ay3ka wo mu nyina se ne domahene ye no eye ne ya ade bi adomahene ye ne nei no se ye ne ya se wawro ne ntoma ene ne nkapo aye de gugu yensa atu baabi onkuta staff te se ne Otumfuo afa staff na onim ade aye me ya na san me sere okohwe omo atwa hia Otumfuo ho na omo gu ne ho na enkwasiafo na omo wiewia nsase no eba no wa wan ketenkete yesi ono kura ne pepe obi aso Otumfuo kwa adwabo bi aso a adwabo bi ase a ya na obi so ade bi di nanim so won sa nipa na Otumfuo kwa adwabo bi a ye wo akoa bi papa bi wo so ade bi ti say yi na odidi Otumfuo anim oye plumber sa nipa na ye plumber ehia ni say deku ndi ese da no na okọ bi na aka say hwe Otumfuo hu ni sa no ono de ayi o hotel ye wo ayi wi eho ena o say ni sika o ene oba o de ne kwate bogo no etwiw Kristo ani keke kura na 2000 Ghana cedi e wo de nyame o de ne kwate bogo no etwiw Kristo keke sei 2000 Ghana cedi enti wa ubetimi aye ne niema bi ne nyadua bi no right away no kosi dan ama me pesi yentie nyansa eni ebinim tim no asem ne baaye no omo nhwehwem now let's go na didie ye a odi akodi domahene ne nuaba no papa no ene watwi ne nuaba na nim yesi ne nuaba no kura to afiri baabi omotie sanka bia baabi a yeso omotena no watu afiri domahene fi yo se me no wontena ene ono aba domakwa mo te se ne mo amunim Chiremansu no mo amunim mo doma amunim chiremansu no ebia na you don't know there. Dr. Ren, I salute you. All the freedom fighters, salamu alaikum. Sugar drops. Obia or your freedom fighter be among follow mame. You know them already. And I'm amine too free. Say ya ne bra ko kan say Otumfuo de ne kwate kan pio. We nim nyansa ye di bu oman. Obetena oman no so no. Empuntu enye ne priority. Etwe ne ye ne priority say obenya emma enkwala afa wom eno ne hia ne nti no twe ho firi no ho ma mene se buei to de abufu atu enti da na dwumadie bi koso wo doma no doma hene eyere ewo ho bi bet doma ni nuaba no ensi ho because of say watia ne so ontwe no ho firi Otumfuo ho po ho amai poma a wo tontoma e wo Otumfuo opposite menchia ho no wo di no te so Otumfuo wo hwe ema egu no so a South Africa say tabam chale yan kan sema eni mo nchiremu yan sha se diagnose nsem no na afi yan koyanim wo frɛ obi